Yada se papa ya samu akwa Badwam TV Badwam Jumade so Afisem ena yedi sa enkomwe happy birthday nko Emma owura kwaku entry boahe a wo ye CEO eda Kafam Limited ejumaku no aronya menyo okese papa we free me boss Max Fuga ho edi ni team ni nyina the multimedia we show well we say won so omuanti eni yegina baby a yegine ti happy birthday nko Emma wo kwaku entry boahe awo ye penny kwanche for da Kafam Limited ejumaku no ano enu ama nyame nhyiraw onye okese happy birthday so enko Emma no onye okese pa wakoma so ebisa de Erade nyama nemfia wanya wasase so yi Erade ntrefo no emfa Emma medofo baako I ene Liran collection ne birthday nyame nhyira no Mrs Linda Eson happy birthday nkoma Liran collection ono ana ye designer mentade ne bi Emma me ti nyame nhyira no nya ne kese papa bafo oredu amo so Adom newsroom bafo nyame nhyira nyamenyo okese no nya okese pa happy birthday nkoma mu nyina me bons mo doso nyame hyehya mo nyina baako medofo 1 so birthday ba ti edu ha mbete na me wo Dr. Jenim Boaten so e wo ha Nsonoma Herbal Center wono so ba boa ye sede enuro eyi nkrofo nya wo ahudo firi mu no se wani se okakire mo Dr. Jenim Boaten doga no pay me mo ache dase ma me so meje so dase na bibia boko de bibia boko Nsonoma obo de de ache ya te ye hunu han fefe de na che se Nsonoma te ase sa ye de nyame ase papa ye hu na ache ya wonta ama no kre ase unfru do so a ese se oye ni nyina nti ya ba de ne ya ba sa monka na adwuma moye no so na papa hu ye de me pa cho ne ho ye etia no ogusu aye mfidie no ogusu ye mfidie papa enne mfidie a wode ba ne de adutwam wow sanso no de bia okonanim edase ebre nti me sane mfidie papa ye de ne ya ebura adwen ne nti ase so na me nhyira no ogusu da na sepa ni nim de on kan hyeye na wotete bie wo di bi so ba bonti ba ne yon Nsonoma Herbal Center nyuma pa mudie wo yo ohima meda wase eni adwakesi a wama me so akwanya se me ne ahwefo eni nkoma no pei na ansa na mekasa no mechi atiefo nyina na enchia no piesie akwama wode ne ho Apostle Dr. Kojosafo papa ye bodin a ye me mu so apia aye no kre sani awo kan Nsonoma Herbal ye ne atiefo ne ahwefo ebetwetwe nkomo enakakra ni na ye da so ho sani aka se ohu mi ache eno nkyere se yayera ye da so wo mu pa na ofu do so a etwa se wo ye ni nyina Nsonoma ye bia sononko bia no kwasem ni okuni ni ebo ni di Apostle Dr. Kojosafo ni nyansa ne nimdie mu eno watrase akeka enubran ne hahama bom kwan sononko so eno na ye di dwumaso nwanwa so a kye se eyaduro ana yaye no ayaresabia aso ye ho ba enuro na yaye ni bi no emfoni ni bi betwa agua ma refo arese ni egu ba ye hu ni ye papa nti so ochirim enti eye enubran ne hahama na papa kekansi ani ya bobi dudo ya hyebia ma na yese nso enti oba ye di nsuo no a ya bɔ no se dudo no ye di kan di dwarew na ye di gu hu wie ye no a na fei ye de enso no nso so bia besra ho ye de sra ho wie ya na ye di kan na ye di gu hu no ne asan de bia gu hu na etwe ebro ne ba bontene enti ya de biara asuma wɔ nipadua num a potokasem ye friend toxins eno nso na ma ya de biara dwa ma ne tena so wɔ nipadua num di nipanya ebetwe ne nyina ba bonten ama wahunu ni a ekoso se wei ene edi minya ewo nipadua num amono ho anso na wayaresa no akwantu ahya ase a i video ni bi kura na bi hwe na mpese o kirem na etiefo ne ahwefo hunu ni ye eti ase because last time now ye no obi a ye dwa no na who say black no ne ade say na matena ye ho na musi ese ya rewa no fa say na medi kan kire mu no papa ma yaye asoye no adwaye ni bebre a yesiesie mu kama papa enti adwaye ne de dɔɔso ma ya tete wom nimdie kwan so a wo mu dware ma wo ho ena emema nso so afa nso so wo ho enti wo ba ho a na edi kan ne se wo beje card wo je card ne wi a be take vitals
na ya check BP ene sugar ana say cholesterol level nyina na ya fa ne sa wo free ho a no akọ consulting room akọ doctor enti wo ko hu no a wa ma ne bo a wo bebo ne wo hawo a wo be kire mu no no be kire so ene e bi akoye lab we ana say koye we no ama wa ye no wo ye wie nso anu a kire so bi ana e koso wo ni paduam no esese wo dware ne etwe bro no efiri mu lab ne ye wo ho a e ho a enti doctor ne be kire ma no a kire se bi a eni dware mienu dware miensa na dware mpe na eye da no a ho a enti ho na kire se wo firi ho a no ko re dwae ho wo konso ade a ye behia eye wanda wenika bi a wo be hye se ne be ya se be o mu adeja wo bedwum na fi ye dware o na etwe bro ne basa enti eno anu no e be twe bro na basa enti wi a ne odware wo no so sa se atete no nimde kwa so enti eniema na eba no ebi ye chemical toxins chemical toxins no me nka ni tie wa me se bia enuro bia wanom ebro bia wom ne wom anya akọ nipaduam ebetwe aba ebi ye fat ni nyina nso ebe yi ni nyina aba enti ono no obetwe report na ma na ade akoma doctor no wahwe ho se ye ma wadura ye be ma wadidiem ne ebe ebekire wo beba ho akwankyira ne ya kire wo se ebia esese ye ma waduro bia eno nso besen akọboa efise aduro no ese ya de ne nkum ya de boa bia ewo nipaduam enti se bia ye mowa bi na ba nipadua no mu a ne ya mowa duro bekum mowa no ebi kura na onkwamwa na ho den wo fom immune system no na ya mowa duro bi ana se supplement bi a ebetimi aboa nipadua na ma wa ho den so akonkan tina se ye ba ho no mu a eho no ye hu ye diagnose hu wa de koro ye hu ne e ha o se ye dware e wo so dware ebi on so a obi ba ne condition ye dware ye ma ne enya se ye ma na duro kura obi wa ne condition ni ye dware ehun hia se yama na duro obi wa wakọ hospital bi a yama ni nura onom ye nka se ja waduro ne nom na mom san se wudidi na onom na home de ebro ye toxins no ebi aba woni paduam eju betimi anom waduro no aba bedware ahohoro ni padua no mu fi bia amana free woni paduam wabra obenom waduro okay ti ho no age groups ne ye de hin nipa wontimi nware bie eye obi a wafa yefuno oba apemfo anase abofra onya emfie num na no pa ho a obia ti nu we yenton ba bia me pa cho da bi jese ho a jese ye ho a enu de wunhie bi ba bia asa enti se ne me ba ye na me yare ene ya hwehwe mu no yama madware yama madura enu anu no me mabiem wo betimi asan aba won se me fa ne se ebro na ye twifiri ni padua num no enyo bia na sebe sika fam danu a obetimi agina so adware dodo no afiri mu enti bia wudware na nsss bia wudware ye hwe na bia sese wudware be ese miensa ne nan ena dwumadie ni so ye ntimi nkyire portal se ebro a wo mu no bia eye nwotwe eye aduonu ana ese na mom ye dware wo na ebro na eba na beduru ba bi na de aduro ni kan wa bibia mfiri ni padua mu ma nti de mi hu wa yi isu yi o pa che se mu wudware mi a pie firi ohuna mu ba kala be na eba aduro na e kala be na difference be na be mu hu sampa we ye adwuma aha ne etie ne se aduro ni de hwe tiles ne so be hu se ba bi ye neat pa ho ye tiles ne ho aduro ni de digu form ati se dudo ya ni ye brown kakra bi na so se e ya de ankamfoni da ho ne ye hunu ni ye be hu se aduro na digu nipadua no no etene ko na ka thousands ne pie ba na ta ho anu ni tuntuntuntu ene tata ho tuntuntuntu poto sa ensuo no betina ko hwe amena no mu hu se ensuo ne etene ko beta duro na nkasa de na nia epie furu ni pa ne de na eta ho pa ade se bia wo de prayer na wo de ade epie furu wansa na mo ya ade enti we esa twi ya de bia wo ni paduam say yes breast cancer ya de bia obi obeba no no wabubu ya de na to structure so ye yini free ka multi wheel mu ne ye de na kwa akodware odware wie na ni kunu te ho twen se ne yiri be pia ba no wa piano e wo wheel mu de na ko no abebo ni ku aboti abeti o se papa kantanka ntime ho ato me sori no ana nte aba ene sansa nkyere no esi bebre wow papa de nyema oye de nyema stroke for breast cancer bebre even bebre ya de adwuma brebe efri da be ko na ya de adwuma no me da de yenkwa adwuma kra me da asese wa bisa sase me dodo na ati me be kan ya chi osu me ba mu ni ho me da de yenya adwuma ye kosomo therefore ye nyankopon boy efi kwasi adanso dodo na akwa asore ene ye de yensiesie kakra nti kwasi ada hye adwuma ase awiadu mienu after church ni apon nonum na nsu nonum ni mpo da biara da kono
se no num bebo na wo ho a ye behwe wo ansa na wa free ho akọ ene free ju ada kopum fiada de ye adwuma fiti anopa no wotwe ekopum anwumre no num a ye bepon yo contact bi wo ho a ye betimi afre okay contact no kwa wo screen no asedada enti yem frɛ di nkomo ebia na bibi kire wadwe bia wo condition bi wo hia further explanation Dr. Jenny Boatin wa ha na wone wakasa na frɛ 0244 928026 0244 928026 0546 735522 0546 735522 and 0245 062131 0245 062131 Nsonoma Herbal Center Apostle Dr. Kojosafo atena ba kono no nyemfidie nko an wo ye o se saye yare ka ho nim de otumi ye tito akeka nubran abomu pa ye adwuma de a medofo yenko ho na yenko jare ya so ya ne nso enye ba ko nti number yi bia wo be frɛ no ye betimi a kyerɛ ba bia ben wo na watimi akɔ so ebi wo kasoa ɛhɔ ne kasie mu pa ɛna ba ko nso wo kuma ase ɛyɛ Nkaria Ferry. Okay. Enti sa number si be bia wo frɛ a ɛbɛbɛn wo bia no ye bɛma ho akwankyerɛ ɛbɛboa wo. Ɛyɛ adwuma fi dwada de kosi fiada. Kosi fiada. Na kwasi ada 12 to 5. Nso ya ye adwuma. Memenda de yenye adwuma. Ye kwa akɔsom obo ade. Sa nti number no na wo screen ase no. Ana dog wo bibi foforo bi obɛka. Ni ame wo kan ne sɛ Nsonoma kantanka de ba ma Ghana man. Okay. Enti mo bi nka sɛ ye betena ha no ya ma wo yare so. Ni hawo bia wo de bra ena sabe enye se obeduru holm na ne agi wusika be kan wasem na yade a emoa bi wo ba bi a obi kura ho ba ne hawo no eye na didiem na ya kire se bia we ni na eye o se ntitwe ho fire ho enti yesra tie fo se obi ntena ba bi nka se me yade ya ne bekume na second tanka wo ho nko ade Nsonoma nso ye ginamu ma Ghana fo se ye behwe ne aboa obi bia enti ye de ya mbisi sa Tiemfonsi ha ye bompa ese de se no be sa ba hu ma me wa ba to aso obo ade de che ye nkwa che ye nko ade mu be hu me ha ye bompa ye da say Dr. Jenny Boatin Nsonoma Herbal Center and then so oni ye di komo ye bisro fa ne number no na ne nkasa de kire wadwe bia midin de afia amankwa tamaklo mi ko edie o man hene kwabena sante pensem mu no ebre aso happy birthday Liran collection bafo redu amo eno ama papa bi Yamishra ampedu ase ba ko pe Yamishra enu ama na fei owura Kwadwo entry boahe CEO a Odaka Farm Limited ano happy birthday wo do birthday ne bia mante afacha me ba so ka ho ti me ko na o man hene de pensem mu atwaso